Samuel ngome tosumienu ti aduonu nan. Na Awurade bu huru tia Israel bio. Na ohonyan David tia won se, Ko na ko kan Israel ni Juda. Na ohene ka kire osahene Yoab a oka no ho no se, Ko chini Israel musuako nyina mu free Dan kosi Biaseba. Na monkan oman no, na minhunu oman no dodo. Na Yoab ka kire ohene se, Ma Awurade Onyankopɔn nka oman no sɛdeɛ ɔtie yi hu mpreha. Na miwura ohene ani nhunu. Na adentina miwura ohene pese odi saa asɛm yi. Nanso ohene asɛm no yɛ Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene no so den. Na Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene no firi ohene anim firi adi. Sɛ ɔrekɔkan Israel man no. Na okotwa Yordan. Na ɔkɔsoɛ Aroi. Kuro bi a ɛda Gad subonhwa no mu a ɛkyerɛ Yasel no nifa. Na ɔkɔ Gilead ne anafo Horsi asase so. Na ɔkɔ Dan Yan ne Sidon. Na woduru Tiro, kuro a ɛyɛ den no, ne Hewifo, ne Kenafo nkuro nyinaa mu. Na wofiri hɔ ba Yuda anafo fam wɔ Berseba. Na wokyini asase ne nyinaa so. Na abosome nkro ne adaduonu akyiri no, ɔba Yerusalem. Na Yoab de ɔman no anubuo no dodo brɛ ɔhene. Na Israel dom mu mmarima a wɔtwe nkrantɛ ano si mpem ha ahodoɔ nwɔtwe. Na Yuda mmarima yɛ mpem ha ahodoɔ num. Na David kan ɔman no saa no. Na koma bɔ no periperi. Na David ka kyerɛ Awurade sɛ, Die mayo yi, mayɛ bɔne para. Na afei Awurade, mesrɛ wo, ma wakoa amumuyɔ nsene nkɔ, na madi nkwasi asɛm sɛ. Na David sɔre anɔpa no. Awurade asɛm ba odiyifo Gad, David di hununi no nkyɛn sɛ, kɔna kɔka kyerɛ David sɛ, Sɛ Awurade sie nie, adeɛ mmiɛnsa na mede mereto w'anim. Fa emu biako na memfa menye wo. Na Gad ba David nkyɛn bɛka kyerɛ no. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Ɛkɔm mmra w'asase so mfie nson. Anaasɛ wobɛdwane w'atamfo ɔpam wɔ anim abosome mmiɛnsa. Anaasɛ ɔyaredɔm mmra w'asase so nansa. Afei hwɛ, na hunu asɛm ko a memfa me nsane me nkɔma deɛ ɔsomaa me no. Ɛna David ka kyerɛ Gad sɛ, Me ho hiahia me sɛ, ma yɛnhwe Awurade nsɛm ɛ. Na ne mmɔborɔ hunu dɔɔso. Na nipa nsɛm na wɔmma menhweɛ. Ɛna Awurade ma owuyadeɛ baa Israel so frado pa kosi bra a ɔhyɛeɛ no. Na ɔman a ɛfiri Dan kosi Berseba no mu nipa mpem 70 wuwui. Na ɔbɔfoɔ no tenee ne nsa Yerusalem so sɛ ɔresɛe no no. Awurade nu ne ho bɔne no ho. Na ɔka kyerɛ ɔbɔfoɔ a ɔsɛe ɔman no sɛ, Ayɛ yie, pono wo nsa. Na Awurade bɔfoɔ no aduru Yabusini Araunah awiporobea ho. Na David hunu ɔbɔfoɔ a ɔsɛe ɔman no no. Ɔka kyerɛ Awurade sɛ, Hwɛ, me na mayɛ bɔne, na me na mafom. Na nwan yi deɛ, ɛdeɛ na wayɔ. Ma wo nsa mmra me ne magya fie so. Na Gad ba David nkyɛn da no bɛka kyerɛ no sɛ, Forokɔ na kosi afɔrebɔkyi ama Awurade. Yebusini Araunah awiporowbea hɔ. Na David nam Gad asɛm no so forokɔe, sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na Araunah hwɛeɛ no, ohunu ɔhene ne nkoa sɛ, ɔresere aba ne nkyɛn. Na Araunah firi adi, kɔkoto ɔhene anim de n'anim butuu fam. Ɛna Araunah kaa sɛ, Adenti na miwura ohene reba n'akoa nkyɛn yi. Na David se, Mede bɛtɔ wo hɔ awiporowbea no, na masi afɔrebɔkyi ama ma Awurade. Na wasi ɔhaw no kwan afiri ɔman no so. Na Araunah ka kyerɛ David sɛ, Ma miwura ohene mfa na ɔmmɔ afɔdeɛ sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Hwɛ, ɔhye afɔrebɔ nantwie ne poriɛ nteaseɛnam ne anantwie no adwumayɛ nnua a ɔde bɛyɛ nyina nie. Ɔhene, Araunah de ne nyinaa ma ɔhene. Na Araunah ka kyerɛ ɔhene sɛ, Awurade wo Nyankopɔn ani nsɔw. Na ɔhene ka kyerɛ Araunah sɛ, Dabi, na tɔ na mɛtɔ no wo hɔ, sɛdeɛ ne boɔ teɛ. Na meremfa adeɛ kwara kwa memmɔ Awurade me Nyankopɔn ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na David tɔ awiporowbea no ne anantwie no ma dwetɛ nnwetɛbena 20. Na David si afɔrebɔkyi ama Awurade wɔ hɔ. Na ɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na Awurade gye mpata no ma asase no. Na osi ɔhaw no kwan firi Israel so.